adofo amohwe makwaba e de ba Sekyere East TV so efie nsam nko a ba bia obi a wo hwe ye bia no onyankopon hira so wo hwe ye nene ansam a yensa aka e di free Sekyere East ene ne mpatam eye ne kropon eye Asante Effiduasi ana ye de ebremu enkra na yensa aka no se pani bia na ni afi a wo ni mfie na obewo ne 70s 80s mu sabra me mu kase pani no ababewu ababeto Effiduasi eye loro kwan ho a ye nim ba bia pani no ofiri eno ana Sekyere East TV ya ka chem se de beto fom bia be ma so ate ya ba wuram akwakohwehwe etu hemfoni a etwagu ya pani no ena da honom no wo hwe ne bobre ene ne tibia ye nim no e wo Sekyere East mpatamo ba bia ya bawu dawuro agba manfo enka ye se opani bi otisei awu ada eye Effiduasi eye the Sekyere East district capital ba yehu ba bi owo nti de besra mo ne se mo a mo hwe wo Sekyere East TV so se wo hwe video ya ye pacho bo de se wo be share e di amayen se de be ya e bia na wofo ana se e bia na busuafo e bi o ba bia o mo hwehwe na o mu hu no ena e bia o bewu ababeto ha sei se wo hwe na wonim no nsoso a no ama ya so ate na ye de akoda Effiduasi apolisifo sabram no kasai emu no ya maso e de akokose Effiduasi government hospital motre ho no no eho ene de na akokose ya pe no kurabia kama ya pe ba bi e de nato enu nti ye srem se obi bia pani ya ni mfonyi eda Sekyere East TV amuhwe yi so se wonnim no ba bia ye pa chom ye nte nka se video no so efama yen e wo Sekyere East TV so efie nsam nko a na e bia na wo so atimi aboa wo share video na no atimi aboa ama bia na busuafo etimi ahu no aya awra hosem ye nim ba bi ofiri obi de hye ana obewu ato ba bi ya sei aye nim ba bi ofiri sabrei ye beba Effiduasi police fo abaso ye pa o matimi akopeja amu no e de afiri wono mu ama sabre de amu no akwakosha motre wa Asante Effiduasi government motre wono mu ana sabre a menemo kasai amu no eda nti e besre se obi bia amoa na oye papa ya wo se eye trousers trousers betu aka say brown black bi sa and was shirt and say brown one bi sa and assassin say mu kakra na ni afi ni chi ho odwede kakra nti mo hwe video yi mo hu ya awra hosem yesro mo moa so de be ye betimi hu ba bia opani ofiri Sekyere East TV efie nsam nkwan aka tom se de beto fom bia no ye be ma maso ate like page no na o follow page no u follow page na no share video na do comment so aba hifa ana opani ofiri ya awra hosem obi de hye akowu ato obi kuro so Sekyere East TV efie nsam nkwan te pacho momoa emi entimi identify we yenkra efiri Effiduasi apolisifo ho ama yensa aka se opani bia na ni afi aye ni ba bi ofiri waba bewu ato eye Asante Effiduasi krodua imu asei loro kwan ho kwanche ba bi ena okowu to ya apolisifo dawroma omahuna ene omama Sekyere East TV aso ate asabre omapeja emu no akope ba bi ede na hye aye hwese betima hu na busuafo nya ye busa mu sese drum pepenso bi na oma hu na busuafo na ediai ene ombe de omo kame atia ne se omeko court akwakoje order na omo de ama environmental health inspectors no na omakwakosie emu no mo beka ya ebre bi obi be wuto nsutem enu ni ehu ba bi e ofiri saa ne koyeye ekopeja no ena ekosie no eye environmental for mo Sekyere East district ena di sa adwuma no enu nti ye besere mommo ayen ni entimi hu nipa ya obewu ada se ya sabre na busuafo nim ba bi a onam oyo obi di hye se ya amoa ne ye hu na busuafo ankora na chi a yesiso obi hu ni ensie ni ya opon ba kora no emfaso wo so echen yankopon hirawo so we Sekyere East TV efie nsem kwa like page no de se ne fama yen so opese on yatwe komo so number no 0242 718835 0242 718835 so we where about and I was say unim baby a free and I wouldn't nipadua na hwani mu ni yie efama se wunim na hwananim yie boaye emi ntimi nyame so so we Sekyere East TV Sekyere East TV efie ensam nkwa like page no follow uko YouTube so ya on mo Facebook ya on mo o Sekyere East TV
na wa like page no e dey amaye no follow yen uko YouTube so subscribe e fama yen ubetuma Sekyere East Radio uko Google Play Store ubetuma download Sekyere East Radio na no so watimi atie e wo Sekyere East Media mu nyame nhira na onye okese. This is the story ye di free Asante Effiduasi, the district capital of Sekyere East ye dey bro Sekyere East TV ifie nsam nko a. Sawo pensema hodo atie a efa Sekyere East Sekyere pie mansini mu paadia ene ehwe Sekyere East TV wo YouTube ene Facebook sa amanyosem sa sikasem sa amamere economic issues anasa nsema esisi social news ni nyina no hwe Sekyere East TV wo YouTube ene Facebook ode nsema hodo nyina ebebrew wo sa wo amanone sa wo Ghana ba bia wo bia Sekyere East nsem nyina no wo de bedaw Sekyere East TV papa efie ensem nko a